Senya West ni nkojina Awuku Bereku areho se ma free hoba ene se photo studio ya kwabrane de sika wura mu ani owura hono ekoyi mfonyini ma eye fefefe no eja ama ne homene so ma hye ma japade wo mu nyina ahyedrebe na Adom Kasee no manfo bia no ani kuratwa bi se ohene santemo ewo hono ma bra ja ne frase no twetwe nkomo no chese wono kura bo ho moden se obebie na wahwe ne ja ne ntere nkwa asotos ahodo bi a eka ho bie na woni Adom Kasee atwetwe nkomo se Womanfo a womudi omuni ehu entutu a na free photo studio nim aija etomu no ene Adom News nsentwefo atwetwe nkomo no womudi tudwa se abra womu hu ntutu yi womu ye won adwene se womu ebie photo studio no nanso na enkredo ededam ane womu ebu ani ebu a se womu edumja no se na eja no entre enko shops ahodo a ewo mpatemu ho no womu de to Adom News nsentwefo anim enyapade ahodo a ne bo den ewo photo studio ho eja ne tomu ema ne hyiregirebe ne camera ane ne printer ne computer ne wallpaper ne softbox ne nyamode ye ne duma ho de bebiri na ahye TV le computer ne de amfa ba konfo ene ne camera no lens ni nyina ase frefre boys ne de meka abedum eja no nti mo ho ya se na ti onipa sa photo studio yi eye ne dia Foster Amoako enso edito Adom News nsentwefo anim enyapade a ne wo photo studio ho a eja no ehye ne jirebe no me machine that's PC no no pen me jae me ko me dum light me dum fan more times no work light me things it's na PC ni pe na esiso no pen ya dia na esiso na PC o no me wa ne nyina ase ma bibia me bibia ase o me cameras me printers ne machines am wo ha de ni nyina ase Openi ono enedi fire service for enim a womo Gomua Bujumbura a womo be pie ejane so edum no no ADO2 Daniel O2 ede efutu ema Ghana for ede fa enyinem kane a ho se mu ye ejuma e wo mo stores mu na se mu be pia ye share mo light no e se mu put it off e bia waso bibia sisi na wo charge bibi na what to store nim na we pie it is not advisable because o hwe ade na se anka store no da ho ana anka o hye and I started down obi hu ni tema kan nyama ne nse nti yes republic no se mu pia about if you store mu na se maso bi basis so a e se mu put it off so na be ka kire office mama no me papa no and those who use cylinders in their stores all the time no mu make sure se mu pia cylinder na nsi so and I say mo nua bibia because ontimi nua de enja ho nko obibi betimi